Mo nyinaa akɔ aba de ba Preview GH so. Ɛnnɛ yi saa berɛ yi yɛate awura mu wɔ Kwawu Ɔbɔmen. Na Kwawu Ɔbɔmen yɛbɛduru yi a tete abakɔsɛm na nnɛ yɛne wo bɛka ho asɛm. Yɛahu si a yɛnkae dum bi wɔ Kwawu Bɔmen ahemfie. Na nnɛ yi yɛanya ɔpanin Akua Amoah dodoɔ no ara frɛ no Senior Minister a ɔpanin yi ɔne yɛn bɛkɔ sukuu na wakyerɛkyerɛ yɛn na yɛahwɛ nea ɛrekɔ so na statue a yɛayɛ yi ɔne yɛn adi ho nkɔmmɔ. Nokorɛ nkɔmmɔ no yɛ dɛ nti nya daagye ne yɛmmɔ nkɔmmɔ. Ɔdaroma Nkaedum yi yɛfrɛ no Ɔkɔmfoɔ Atiayaw. Na ɔyɛ ɔkɔmfoɔ a ɔbaa Kwawu ha. Ɔsii Kwawu kuro no nyinaa so. Kwawu kuro tu du du nsia, Kwawu kuro tu du nson, but ɔsii du nsia so a na ɔyɛ duro. Ɛɛ n'aduro no a ɔyɛ no, sɛ obi yare huraeɛ bi a ɛte saa yareɛ bi a na ɔyɛ ho adwuma. Na ɔyɛ ɔkɔmfoɔ. Na deɛ na ebi tumi hu ne ho no ne sɛ, kan na kɔmkafoɔ dɔɔso. Na wonam ara na sɛ obi hyia owudini bi a a ɔpɛ w'akum a, na wateam, ɛteɛ yaw, woteam pɛpɛɛpɛ, wobɛhunu no. Kɔ a wobɛhunu no no, w'ani ankasa deɛ wohu no, na wobɛhu kyiiɛ a ɛdi yɛ kyiiɛ a bi abɛgyina hɔ na waku no, ako nipa no. Wɔsan adi w'anim ara na wakɔ wo kuro mu. Odu wo kwantia pɛpɛ a, na wayera. Ɔnsan kɔ, ɔde ɔnkɔ kuro no mu. Na mmom ɔtumi kɔ kuro no mu, ɛnyɛ wo na afrɛ no kuro kɔ kuro mu, ɔtumi kɔ kuro no mu. Na ɔkyinii kwakurotu di nso di nsia nyinaa so a ɔyɛ nnuro, awoɔ aduro ne biribi a ɛte saa te sɛ kwata no ne adeɛ na saa berɛ na yare bɔne nyɛ na nti woba bɛto mu sɛ wɔ hɔ a wɔhu aduro na agyae ne ade na ɔyɛ ho adwuma paa. Na ɔkyinii kwakurotu di nsia nyinaa di nsia nyinaa so na baabi te sɛ akyidie na ɔnkɔ hɔ da akyidie yi a ɛwɔ hɔ na ɔnkɔ hɔ da nti kɔ a na ɔnkɔ hɔ da no Ɛbaeɛ sɛ afei bere baa bere a baeɛ sɛ ne wuo reyɛ aso no, ɔfitii aseɛ te sɛ ayi a kyiniiɛ ase a na ɔto merekɔ te bio oo na owuo bɛn merekɔ te bio oo na owuo bɛn ɔba ɔbɔ me merekɔ te bio oo na ɔde krakra no so ɔrekɔ te bio na owuo bɛn na ɔtwe nkɔ praeɛ so nkwatia pipi ase abɛnne ne ade nyinaa ɔka no saa nti ɔbɛwu na ɔdu ati owura ati bie na fie no ɛhɔ ara obiara nhu ne bio sɛ owura bepɔ yi mu sɛ ɔduru kurom na ɔyera nso deɛ ɛne obiara nhu na yi ne mu seɛ so bi anim sɛ yɛ ɔkwanfo ɔkwan kɔ ɔfa so de wuyɛ na ɔyɛ ɔyɛ ɔbɔ abɔ mi ha no dua yɛ gyina ho yi a yɛ ɔdwen yi ɛyɛ ne poma ne kuta no mimi no deɛ ehu poma no ɛyɛ ne poma ne kuta no obi sii ha ɛna ɛtɛɛyɛ a ɛde si ho sisi yɛ yi number two nsu bi da fira nsuo yɛ ɔkɔdua abɔɔdeɛ bɔɔdeɛ no yie no ɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛmfa yɛ yadeɛ ntwa enyi a na osi bɔɔdeɛ no ato hɔ na wapɔm atete na ɔde kɔ fie a yɛde yɛn nsa na edwa bɔɔdeɛ no bɔɔdeɛ no nso ɛnyɛ nyɛ mmaa no nyinaa na edi ɛyɛ ɔhene ne ɔhemaa nko ara na edi saa bɔɔdeɛ no ɛɛ na ɛnɛ yi ɛnam afɔ mu a mo nim biribiara yi a biribiara nyɛ mo fɛ yi ɛnɛ bɔɔdeɛ no ni hɔ bi ɛmira sɛ na mmom wei deɛ obi a yi ɛda ho si hɔ ɛɛ ti deɛ ho asɛ ka ho. Nana, saa bere yi ɔkɔmfoɔ Tia Yaw, ɔbɛwareeɛ, ɔwoo mma. Efie bɛn mu na ofiri? Atie Yaw no, ɛnyɛ aware bi wɔ obi wareeɛ, na mmom ɛdeɛn deɛ no no fi fie bi mu. Na ne mate ne mpanin sɛ sɛ na ɔwɔ nkwatia a wɔn kyerɛ sɛ mpanimfoɔ no kyerɛ sɛ nnɛ yi fie a no te mu no ayɛ ɛɛ nsefia a ɛwɔ hɔ nnɛ. Ɛdan no koraa no bi ka wɔ ha. Nana, nsefia no dɛ? Wɔn sɛ wonyinyɛ. Nsefia yɛ obi dan a ɛrebubu na yɛtu mu. Wɔn. Ɛhɛn. Efi ne sefia. Nana, ɛdeɛn nti na mokae mo akyi kaa sɛ yɛnyɛ saa adeɛ yi mfa nsi ha? Ahaa, yɛkɔ yɛkɔ yɛn anim yi, manka nkyerɛ wo a, me maame na ka kyerɛɛ me, na menya bi ka kyerɛ wo yi. Nti sɛ me manka nkyerɛ wo a, anaa yɛanye wo yi a, bɛyɛ dɛn na yɛhu sɛ obi baa ha ɔte saa? Na mi yɛ, because yɛnni history bi a yɛatwerɛ to hɔ. Nti ne yɛ meka ni asɛ mo mu tie, na mo nso moanya bi aka kyerɛ mo mma sɛ obi baa ha a na yɛfrɛ no Atiayaw. Enti seesei merekasa yi, ɛɛ, owui akyi no, obi rekɔm ne bosom no? Ɛɛ, obi rekɔm. Anaasɛ sɛn na ɛteɛ? Ɛɛ, Na ɛteɛ. ɔrekɔm a, ɛte sɛ tete deɛ no, anaasɛ ɛnte saa? Ɛɛ, asesa. Asesa. Ɛfiri sɛ, ɛkan na meka sɛ wohwehwɛ wo dini a, na watoto akum no. Ɛnna wonnya, wonnya. Wokɔto tuo kura ku bi koraa deɛ wobɛnya asɛm. Nso na anka ɔyɛ ɔboa yɛn. Nti no yɛwɔ ha ne sɛ akɔmfoɔ bi deɛ ebi kɔm no. Ɛɛ yɛwɔ bi wɔ hɔ koraa yɛfrɛ no ɔkɔm atia no. Ɛɛ ɔwɔ nsu tɛsɛ sɛ yia. Nana ɔdwen a yɛadi yi. Yɛn na ɛdi ayɛ o. Ɔdwen a obi di ayɛ yi. Ɔdwen a nana akɔmfoɔ di ayɛ. Ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ duro. Sisi a ne wura no sɛ ɔyam keka ɔpa na ɔte ne n'ahaban no fresh leaves no awi a egyae. Ebi wɔ ho. Ɔdwen biara anaasɛ. Ɔdwen ɔdwen biara bɛyɛ na mmom yɛn a wɔhɛ deɛ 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 ɛboa yɛn. Ɔdwen biara wɔ wiram biara bɛtumi ayɛ bi ɛboa yɛn na mmom yɛn deɛ deɛ nso ɛboa yɛn paa nso. Enti ɛnnɛ yi, obi wɔ hɔ a na n'abakɔsɛm, ɔsa akɔmfoɔ ne nneɛma nsɛm no, yɛntɔ ntwene baabi. Nana, ɛdeɛn na woka fa tete saa nsɛm no? Anka yɛyɛ yɛnyaeɛ a anka yɛda ho te ase. Anka yɛnyaeɛ a anka yɛnto so nyɛ. Ɛfiri sɛ ɛno ɛno ehu wom. Obi mfa obi adeɛ. Obi nkɔwie obi adeɛ. Ɛsɛ sɛ wohu nso wie a, nea ɛbɛto no womfa. Nti no nso nnɛ yi deɛ ɛɛ naa sɛ ɔkɔ a wɔfa a wɔfa na wɔfa kɛkɛ. Nti nka tetefoɔ nneɛma na ɛte akɔmfoɔ no wɔ hɔ a, sɛ boa yɛn. Ɛwom sɛ Kristo no yɛ deɛ, nanso sɛ ehu a na ɛwɔ mu nti no, na anka akɔmfoɔ no gu so kɔm anka yɛ. Yɛ menim ɔkɔmfoɔ bi a na yɛfrɛ no ayi, yɛwɔ sare. Menim n'akura hɔ. Nana Okuraman akura baako. Tete hɔ no, na wopa wo a, wokɔ no wopɛ sɛ wopɛ wopa wo a, ɔde kosua. Ɔto ɔma wo ara ankasa de wo kosua ba na wato kosua afa ne dan no akyi, ne dan no so soro na akɔtɔ fam. So ɔde wo nyinaa kɔ na kosua na ɔto yɛ no ɛmmɔ ɔyɛ a obetumi ama wa aduru ama wawo. Sɛ aboa so bi a ɛne na awe. Nti wɔn nyinaa hɔ wɔ hɔ anka ɛnɛ na wonni obi ama no yɛ saa de kyerɛ wo. Anaa yɛde yɛn yɛ kasa na ɛba wie. Na mo ka sɛ na mo nfa mo ani nhu no. Wɔyɛ ho mo. Mo yɛ den. Meka kyerɛ meka kyerɛ sɛ yɛn mfa yɛn ani nhu nokware. Ɛnyɛ yɛn ni me no gyina hɔ yɛn mfa yɛn ani nhu na mmom akɔmfoɔ no a wɔaso wɔn ani aduro deɛ wode me hunu. Wɔn a yɛaso wɔn ani so aduro no ɛna wohu adeɛ anadwo ne awia nyinaa na wɔtumi hu no na yɛn a sɛ yɛgyina hɔ nakedly yɛntumi ntumi yɛn ho. Enti mo nya ne mfoni bi to hɔ anaa? Ebi na ɛde adwene yɛ ɛde ɛde ayɛ wei because ɔyɛ kɔnfo yɛ tietia de no kuta kyi deɛ ɛde ɛsɛ yɛn ti ya. Enti nnɛ yi mo ayɛ si hɔ yi mo bɛ gu aseɛ nsa? Ɔyɛ ebi kura egu so egu so yi. Mo gu aseɛ nsa mo wɔ gyidie sɛ ɛbɛ ahan yɛ wɔ gyidie paa yɛ gyidie wɔ paa. Yɛhu sɛ biribi kita n'afa. Ɛyɛ yɛfrɛ yɛfrɛ sɛbɛ sɛbɛ. N'adwuma ne sɛ ɛne kwan mu anaa. Ɛprapra ne kwan mu ma no ɛprapra ne kwan mu ma no. Nana wo din ne bi mu. Ɔfrɛ ɔfrɛ Mafaku Amoah aka Senior Minister Bɔme Ahemfie.